yɛdamase ɛne deɛ mu a yɛbɛsrɛ sɛ yɛnom a yɛyɛ interviews wɔ akyire hɔ ne nyinaa wɔ seas bakyɛ sɛ ɔbɛyɛ interview a na wakɔ abɔnten ama yɛn bakyɛ ɛne deɛ mu a asɔre no ɛbɛhyɛ aseɛ ti yɛbɛsrɛ mu yɛn a yɛgyinagyina hɔ nyinaa no madaroma yɛbɛpɛ baabi atena fɛfɛɛfɛ na asɔre no atumi ahyɛ aseɛ we shall be on our feet as we sing Ancient and Modern 239. Please stand. Christ is our cornerstone, the procession of the clergy. Master of the music, please.